Ubekombo bedroom lebinu. Ubekombo na maame Agradaa Rev.Obofour na ntibum. Obedi ni kura, obedi no. Betia ne se Kwaku Obofour di. Ai big Akwes ko unika pregredi maame Agradaa na Kwaku Obofour. Obedi no. Kensala me chiawo, mini aba kensala, me kuma kensala. Abu kurasi ni ba Agradaa umufi umatom kankan. Uye program na omotom afo. Mo fam kwa 20 de bia mo sem baba fi se sofu Nkuto Agradaa Obofour adwe wo mutim na nye. Na nko baba si Agradaa agimi fo ko de supergura ye ni kura no anka de kuru ntime nkasa. Ena metapade ni die bedi ni nti. Ena sofu no bedi no nti. Sofu Nkuto pesisiye, Agradaa pesisiye, Kwaku Obofour pesisiye. Dide bia mo sem baba. Yeah, Bushafo, Michiamo, Ghana for Michiamo, Abuchi for Michiamo. You damn controversial, Manamekasano. But the bar life, soft computer mine, and soft Nkuto. Say, soft Nkuto, I could be an waka say. A crana woo, you know. And then a cry, a soft computer my cry. Ba Ghana eni wiase eni mumu YouTube munti asem bi asem a Ogyam making munti bi akora na wo wuye no na ye sofo computer man na kora eni free sofo computer man ho eni ko sofo Nkuto ho sofo Nkuto ho no eni ode sofo Nkuto ho asem no da koma computer mine enam se computer mine nim nyanzanti akwa ne ba ho no mo a wonye no na wapam no bizu nim se nipa nye akwa ne ko no be mpre no opam so okọ so for computer man wo mpre no opam no wa ma so for computer man wo biem ana wo so for Nkuto wo so for Nkuto wona wo ye adwuma na oka computer man ho asem kire wo na odidi computer man ho asem eka sa wo ye so for bia wonim nyansa anka wo yonko so for akora ba wo ho ne ye ka na ho asem akire wo so for Nkuto ka eso ka chesa akora ne say hey jai na wo firi minnu ya panyini ho ne ba me ho nti megumi nnu ya panyini ni mu ase enkire be ka wotia akora no se wonim sofu Nkuto yi se wonim nyansa anka wotia akora no e ma akora no ye dai ejaye bize mu mienu no e nyamedwuma na mo ye enam sofu Nkuto wonim nyansa nti akora no ka sofu computer man ho asema kire wo no wonya adagye tie ya e ma woto ka ma akora no akora no wale wo nsem wo ko ba bia wo ne akora no na eko ne na akora ko yale ni wo wuya Ghana fo ne abrochire fo mu ntie akwado ko yale ni owu ya yebusa asa akwa no eye ho akora o se sofu computer man akora sofu Nkuto asem a wo kan nyansa wo etiko jibefo ana betras yakase sofu computer man de wo ye no wa anya de ewo musa te didi a sofu computer man didi ye wa anya de o nanso adia uyonku didi wanya wode no yemfa ni obi o me sofu computer man mi nsuro no mi nsuro no bibu no pa ba mi nsuro no sa akra free ni nchen aba won sofu Nkuto won nchen na akra no wabetra won nchen 15 years 20 years 30 years na akra na wuo ni ebusa sa akra ni free ya wo se sofu computer man akra sofu Nkuto unfri nyame o unfri nyame nyame som na wo som no tina pe unni wo sofu Nkuto na unni computer man na wo pe ne bone ya na ba se ya ntum na sofu Nkuto nyankopon no ofre wo no sai nyame so na ofre sofu computer man Yesu kura ba asase isu no edrubre bi ni bu free mo twa ba emode bu umum to chacha wona sori fi idu nua sofu Nkuto yi unnua computer man no ya sofu no
na ne mu nwiase na wotan sesere asofofo no mo na asofofo no mu bi no mo na nyamesom no mo ma yehunu so ene mo ma onyankopɔn na yesom no oba yesofo ama oba yebosom ama bosom so be nyame onyame yesom sesei no mo ma yehunu se onyame ye bosom ana bosom so nyame na nka wuni asofo kade na afese se wuni asofo da kra ba wo a na ko for telephone kutoka woni munansa no for telephone papa akra bi aba me ho na wo se wo firu camp na aba kro mi asofo fo mu ni mu ye na me pa mo chew ti esie no je ba na dai oh me akra we de no hodo pa na ka sofo computer magaze sofo Nkuto yi oh akra we de no hodo na me na me se won kote na sore na nka ka bibi sa oh papa mitimi gi na yeye na nka oh jene no enti akra no kra wutimi nti akra wobetimi akra no akosofo Nkuto sofo computer ma ho sofo computer ma so betima asra no enda mo se mo pem ho anya ntemti enda mo se bia so no adwene kura mo nyanti no mo pem ho anya ntoma mo pem ekwasesem na mo di enti no we be ka we ho asem kire we ya na we ya jedi we be ka we ho asem na we ya jedi mo di wiase kwan sofo Nkuto pachaw sa wo pachaw a ebe mu matra wasole dem no sofo Nkuto atra wa che since obetwa nkontompo na wo mu wasole fo no edwane agya wo ewom se sofo computer man kasa o kan ye odidi atem ba wanya de o de wanya de nanso sofo Nkuto ade a wo ye no wonya no hu de sofo Nkuto Ghana for ye na duru ba bia ye nhwa asem na ba ye nhwa efiti wa no bi e ka bi tena kromia sofo no bia ya mle no ama asofo no bi mpanimfo ya dididin etim ekoto oba na ase epare chaw ye na ko ayi Agradaa jibifo oba jibifo a woni mu nyanse mutim je ni kunu ho edi dikinsala tem kinsala Oman ta entafo no kwakubofo de bakokwa kogisi kaduro ene unsa wo ye moja kinsala tonye kinsala de ye uku wo mobo kinsala uku de opema odi ma wasore dem ni nyane ma me Agradaa ene ma me Agradaa ni Obofo abunti ene Agradaa say ye video e kan fo Obofo ye mi nia be ma Obofo ye kinsala won tafo no mi pebio ti sa ta mo ka say ayi kwakubofo de ma no e ye sikaduro no sata mo kanse kwakubofo ne ma no dum akogisi kaduro wodum kwode ya ka ma me Agradaa be ka say on tafo no bibi ohu nipa ya musu nipa nye kana mo se musu nipa Agradaa first batch e ba ye big Akwes wapam wo mu obi akọ ene hwentokọ a esi big Akwes ene ma me Agradaa ntem ene Gyasi ntem hwentokwa ase big Akwes kura nya bi ma no big Akwes so no wo ba ma me Agradaa wo foforo so wo ne twempena big Akwes pa wo asema me kan no boa enso ne wo se big Akwes nya hwe Gyasi de minim so wo ba ma me Agradaa ko no so wo ye bi ma no na brown wo ye bi ma me Agradaa enso hwe wo mu nyina enka ma me Agradaa ho asem papa sane kwakubofo so no ne nkra ni nyina enka Obofo ho asem papa ene ma me Agradaa sa ko fa second batch aba wonu mu na yi adwuma YouTube ni mo mu ebedum lebi no ma me Agradaa be ka se sa nkofo no so nye sana kwakubofo so no eduru ba bi no wase nkwa woni mu nyina nye ya ene wo hu abege pacho se o mo obi apa so ngokoma no e wayi ni nkra ni nyina ma ana ma me Agradaa so yi ni nkra ni nyina ma ana Obofo fa nkra foforo na ma me Agradaa fa nkra foforo ana ne ma me Agradaa TTV so no kan fo Obofo ndi se modem nkra no mu no mu yi adwuma no enna madwem bone ene asisie nti de bia ma papa be dedi ene wo kwakubofo ne de wu abeg ma me Agradaa timi kanfo kinsala me chiawo mini ba kinsala me kuma kinsala
Abua kurasini ba Agradaa ufi womatom kankan. Uye program na omotom afo. Yinmanu Gyasi ugu Kwaku Obofour krom ya. Enso nyabo se kanfo no. So for computer man, enye sa so fufu ni bia, ensua wo mu. To bi gigi we jai. E ma na nyejew. Na wo so fu Nkuto, se wo no wo akora na call so for computer man ho. Ana oka ho. Eni wo akora be wu so for computer man wa. Ka wo so fu Nkuto beka anka so for computer man beka se akora nya na akora. Aso fu no so fu Nkuto wuni mkasa. Baba dwene susa. Sisi amaka bomu so fu Nkuto ene so fu computer man. Yesa maka bomu. Enso nsema mo koya mo da mo ho adi a wo manfo mu mada pen. E da YouTube. Amanfo nya ahweda. Ndi se mumye no bom so fu computer man ene so fu Nkuto mumye no bom na mo ko ya. Eni pa hu ma ebobum sei. Ye fa buo mamo. Mo ma so fu die na mu die no emunye du. No Yakobot to soro no ma ba fili. So fu Canada be tia ho futufo yene be tia ho. Asofofo nyina futufo yene. Ene so fu Canada ba bia wo bia be tia ho. Na wo sofu Nkuto uyonko sofu ugu na nimu ase na ufi se na ni mere won kasa ojibi fo na on te de be kan ase si dem kan bo mu dia mo moye ne e won kye hu se mo mienu nyina mo ni mu nyansa mo wa adwene ya mo de ye nyamdwuma e ba se dia na se mo toto mo nyema ye dia de bia be kasa tia sofofo no de bia be kasa tia sofofo no so fu Nkuto nyesa ye ni biem da o persisi so fu Nkuto woni akra ye adwuma o persisi Agradaa persisi Kwaku Obofour persisi enti de bia mo asem baba so fu Nkuto o persisi Agradaa persisi Kwaku Obofour persisi ti de bia mo asem baba mo fa nkra du de bia mo asem baba mo fa nkra 20 de bia mo asem baba fi se so fu Nkuto Agradaa Obofour adwe wo mutim na nye ya na ana mo wase se be so munim kasa ba adwe wo mo miensa adwe wo mutim no yes ase enkura adwe so fu Nkuto wo be se utuko si hen Agradaa de minim se wo kwasi aba no nzu wo wu a wo de wiase beko Kwaku Obofour de me de wasisie no oni amani na yesi jai enye mumiensa enso mumiensa nyina so masakara munyina so ya krisofo munyai yesa de bia mada pa beba de bia manfo beka bete mo wasem mi hu na meka yesa menye sika wo bi eye wo bi afe ba susu pre mumiensa mususu pre na nko babesi Agradaa de infor ko de supergura ye ni kura no anka de kuru ntime nkasa ena matapade ni die bedi nti ena sofo no bedi no nti sofo computer man udi bem bai sa wo kasa eni dia tembiem ma won sole mani hunu se sofo ye kono ho asori wo ye sofo a obu no ho onim kasa won pepa sabasa sofo de wo radio so na wo kasa Nkuto enka twasi sofo nke twasi oyede dabi sofo nkasa to ye sofo a kompoto ho so nyame na ofre wo ni mu odu onyame mu nya ha sofo computer man e ma obi ma oni mu nya ha se de Kwaku Obofour ameni mu ya ha ma Agradaa no sofo computer man e ma mu nya ha se de Kwaku Obofour ameni mu ya ha ama Agradaa no so fu Nkuto de mini no minim se won kan kwere minim so we kontompo fo papa o jimi fo ne beti de men kan ase enso se wo si nyanko so fu computer wo si nyanko po ne frewa so fu Nkuto nkwasa se ma wo die ne enso so ene maame Agradaa na TV so na mi nya Kwaku Obofour me chawo wonum de ba to Agradaa wonum
mpompopo bubu wonum edurumle bi yenya ne kokun Obofour edurumle bi hwe nsem akaka tere Obofour enne omum betiem da bia me kan se mo ba ya ye behu se de musitie wo be kombo bedurumle bi wo be kombo ne maame Agradaa na Obofour ne nantibum obedi ne kura obedi no betia ne se Obofour ni ai bika ko se ko ni ka pregredi maame Agradaa na Obofour obedi no Timo amoye computer man na the computer man na de no muntu so fu Nkutofo oya fo muntu de fo oya fo papa medamase abuchire fo ne Ghana fo medamase Oman penni besi zo kufa do besi zo mama Ghana ye poto tantan tazi ye huri ye na mo so fo mo so mo handi pa adwe first papa some to na akoso fo wa sisi ana so fo and as some to wa baby a wo dwane mfa mamu mu amu ani ma se dodo ya na time medamase abuchire fo ne Ghana fo medamase I love you abuchire fo. Thanks for watching, and please don't forget to subscribe and share for more news updates.